ahoɔden no koraa ayɛ show no nti no me mebɔ nnwom no ama wo ae. Yo mate. Asante Kotoko say yeah, yeah. Asante Kotoko say yeah, yeah. Asante Kotoko yeah. Asante Kotoko yeah. Bimali. Ah. Na te sɛ. Ah, wate biribi a bɔkɔɔ. Ɛgya mpanimfoɔ se yɛduru amanfo nso a na yɛaka yɛanom. Ɛnɛ ne mfie 38 yɛ a wo ne wo nuanom Nyankopɔn hyɛ mo animuonyam mo liftee the second African ɛyɛ cup ɛde maa Kumasi Asante Kotoko. As the captain, bɔ yɛn nkɔmmɔ kakra, day of the game match no ankasa ka, na atmosphere na na ɛte sɛn, na Kumasi te sɛn? Ah, ne deɛ anigye da, ɛrenka yɛ da. Ae, nti no, ɛnyɛ mo nko ara na wɔne mo akasa. Nkurɔfoɔ pii afrɛfrɛ me, even though nyɛ radio station foɔ nko. Eh, Kɔtɔkɔ supporters at that time ne yɛne wɔn nam nyinaa. Ɛnna yɛ da bi a obiara nso de kae yɛn. Nti, mo nso moatumi afrɛ yɛn no, na ɛkyerɛ sɛ ampa, mo nso moakae yɛn. Nti, ɛno deɛ yɛbɛda mo ase wɔ ho. Na ma musa wo sɛ, ɛ ɛ day to day a na ɛ ɛ ɛ na ɛyɛ da na mobɔ kɔ mokɔbɔ cup final no, na Kumasi te sɛ, na camp te sɛ? Oh, Kumasi deɛ, adan deɛ wohwɛ a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a Kumasifoɔ nyinaa ani da so. Nti wohwɛ sɛ deɛ na obiara ani wɔ hɔ, obiara ani abere, nkanka wɔn a ɛmu bi no. Supporters no koraa ani bere sen yɛn. Nti no na kyerɛ sɛ ama yɛn nso ahyɛ yɛn koran bi sɛ no, adeɛ wei paa deɛ, a year before yɛ lose. Na this year nso deɛ, yɛmma yɛ supporters anim ngu ase da. Nti saa motivation no na wɔde maa yɛn. Ɛma yɛhu sɛ no, ɛsɛ biara obiara de red from sɛ yɛfiri camp hɔ ba park no deɛ, ne yɛwɔ camp wɔ Bantoma hɔ, Mr Ashfood hɔ, ɛbi wɔ Bɛkwa roundabout hɔ. Wonim sɛ yɛfiri hɔ baa from KJTF stadium nyinaa na kyerɛ sɛ ne nyinaa kwan no ho nyinaa yɛ ma. Wonderful. Ah, deɛ na ɛyɛ ɛsan koraa yɛ ɛyi ne sɛ mmaa o, mmaa ka ho paa na egyinagyina kwan ho sɛ asɛ deɛ ada no ɛwɔ sɛ biribi si. Nti wɔn mmom na ɛhyɛ yɛn koran bɔɔl ɛma ɛtumi happen yɛ. Na mo mo wura stadium na mo tu mo ani na the stadium was full to the brim, supporters yi red and white flags so, na ɛdeɛ as captain of the side na ɛte sɛ? Ah, stadium no deɛ, yɛwura hɔ no koraa na ɛden because ano hɔ nyinaa yɛ ma. Nti na ɛwɔ sɛ policefoɔ no adwuma sɔre na kyerɛ sɛ wɔn tra ya. As a matter of fact, yɛ kaa no koraa nyɛ ahohuru a stadium mu no na ɔtumi sɛ mpa ɛnɛ deɛ ɛyɛ Kɔtɔkɔ supporters foɔ da ɛne the whole Ghana because wohwɛ a baabi kɔfo fi baabi pii ɛna baayɛ. Ɛneɛ me ara madamfo second de bia wɔka ɔse yɛba yɛfiri nkɔkɔ o, yɛ BMW ne yɛtete so no a yɛma ɛne yɛde bɛhwɛ adi yɛn ho kwan kora yɛpɔn yɛ kora yɛtumi dudu nkɔwu back. Nti ne nyinaa yɛ adeɛ a supporters no mmoa ɛne adeɛ a ne nyinaa no wɔn de hyɛ yɛn koran ɛma yɛtumi make deɛ ɛbaeɛ no. As the captain of the side, playing body no, ɛdeɛ nsonko na mo yɛ yɛ a eti maa mo de saa animonyam hyɛ wei brɛ Ghana ne Asanteman a ɛnɛ kura yi no yɛkan mo na mo bonding na sɛ na mo si di mo ho nkɔmɔ na unity ti sɛ yi? Oh, yɛn playing body ni deɛ, before a yɛbɛdu saa time no, na ntiaseɛ bi aba yɛn mu a time biara no ɛma yɛn moral no yɛ high because the way a na nteaseɛ wɔ yɛn mu no, na yɛfii sɛ saa koroyɛ no yɛka bom a, deɛ ɛbɛyɛ biara bɛyɛ yie. Nti no, ɛmfa ho sɛ wobɛbɔ bi anaa wommɔ bi. Deɛ ɔmmɔ bi no koraa na ɔte nkyɛn no koraa no, n'ani gye ma support no a wɔde ma yɛn ne a yɛbɔ no. Ama yɛtumi hu sɛ no, obiara ba a obɛtumi abɔ. Nti sɛ woammɔ bi koraa na obi bɔ a, ɛwɔ sɛ ɔsupport no because yɛdi nkunim no a obiara ka ho. Nti playing body no deɛ, yɛnya some kind of momentum bi from supporters no ɛne even media ne nsɛm na the whole Ghana ne kyerɛ sɛ obiara was looking up to us. Nti ɛnna mmaa momentum no bɛtɔɔ yɛ so ma yɛn nso yɛhu sɛ no, ɛkwan biara so no ɛyɛ do and die. Nti saa na yɛde kɔɔ yɛ. Ash 101.1 FM, yɛne the captain for the day ɛlɛma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, ɛyɛ Papako B Mali, ana ɛdi nkɔmɔ ɛnɛ anɔpɛ yi. Ɛnɛ ɛne 38 years a ɔne ne nuanom ɛgye ɛyɛ animonyamhyɛ ɛde brɛ Asanteman ɛne ɛyɛ Ghana man nyinaa. B Mali, na time na na goal ni ma no na wo ho yɛ ɔsɛe na wogyina pitch ne so no na mo bɔ a na goal nti mo sɛ eyi nti ɛbɛyɛ den ama yɛde animguase akɔ as the captain na ɛte sɛ. Well, ɛduru saa mmerɛ no, anyway, first of all, yɛ goal no ba ntɛm. 21st minute. Aha, ne yɛ fi sɛ from ɛno ara to 30 minutes deɛ, wɔsi etu hyɛ goal. Ɛna nkurɔfo no so ne yɛ ne wɔn abɔ mprɛnsa. Nti no, wei kɔyɛ 4-4 ano ne yɛ nim wɔn nneɛma pii. Nti yɛsɛ yɛ adwene sɛ nkurɔfo yɛ ansɛ wɔn ntɛm a ɛbɛyɛ deɛ ama yɛ. Ɛna mekasa no, ɛnyɛ me nko ara na mɛtumi aka ama me ho. Apart from me no, na me vice captain Opokunti wɔyɛ so strong behind me, Kosi Apia sɛ Tampadu kyɛnkyɛnhene kyɛ sɛ Panama, obi a ɔka ho biara yɛ n'adwene sɛ a ɛnɛ deɛ yɛ nkunim da. Nti na obiara mo ne last sɛ wotumi wie ne cup wei koraa no ama bɔɔl bio a, ɛyɛ animonyam. Nti yɛn no koraa no, yɛankɔ no sɛ so sika anaasɛ fo biribiara mu. Yɛkɔ no sɛ yɛa yɛ ho no ɛbɛboa yɛ daakye. Ebiara ne sɛ 38 years mo da ho frɛfrɛ yi ampa saa nso de yɛkɔ baabiara na sɛ yɛkɔsra president foforɔ, yɛkɔɔyɛ saa anigye naa na yɛde kɔɔyɛ. Nti mefii sɛ time a ne yɛbɔ no deɛ, ne yɛnim sɛ yɛdɛn a yɛbɛhyɛ ɛfa biara so no. Nti ne yɛhyɛ first goal no wie na yɛden aha, ɛna me nso no me players nyinaa na obiara wɔ some kind of awerɛhyɛmu bi sɛ a yɛ captain yi deɛ, yɛde naa na yɛkɔ awu because mmoa pii wɔ hɔ a captain boa. Nti yɛhwɛ captain mmoa no so a, yɛntumi nka sɛ captain yere ne ho nti yɛn nso yɛnyere yɛn ho. Nti me deɛ, nnaseɛ no deɛ yɛ a metaa de ma playing body no a ɛka me ho ma yɛn ne cup no, wɔn ma ɛbɔ obi ne wɔn a mo bi no nyinaa, na mefii sɛ obiara dwene yɛ baako. Nti no yɛbɔɔ first 15 rekɔ no deɛ, sɛ a ne yɛnim sɛ a goal no bɛtumi aba anytime. Nti apata ma ɛbaeɛ no so yɛ time a wotumi sɛ ɛyɛ anibere paa na koko nti de hyɛ goal ɛsɛ sɛ ade a yɛasan adwene ho saa type of play no ho dada. Nti ɛbaeɛ no, ne yɛnim sɛ in fact deɛ adwene yɛ biara ayɛ hɔ, ɛtumi aka akyerɛ ɛnyɛ aduro, ɛnyɛ biribiara, na yɛ hard work training a ne yɛyɛ, ɛne yɛ coach a ne yɛwɔ, ɛne yɛ management, yɛ mpanimfoɔ, yɛ abaawianom, ɛne Coach Sunday, Coach Malik, na kyerɛ sɛ mpanimfoɔ bi a wɔn nso fa yɛ ti a na wɔn te aseɛ. Nti na kyerɛ sɛ wɔntwi biara nim. Nti na mmoa no deɛ, wɔn nyinaa ka ho. Yɛdeɛ yɛanhwɛ bi na deɛ yɛakenkan ne sɛ die minute no, yɛse sɛ Joka kɔma back pass bi na te sɛ. Ɛyɛ ɔne kyɛnkyɛnhene ba sɛdeɛ m sika no, ɛnyɛ sɛ obiara hyɛ da, but bɔɔlo deɛ, saa nneɛma no wɔm pii, but lucky enough no, wɔn ankasa mmienu tumi sɔbo saa back pass. Oh okay, ɛnna mehwɛ wo yam hyew. Ayi, na wɔn a wɔn yam hyew wɔn paa yɛ kyɛnkyɛnhene ɛne goalkeeper no, because na obiara fi sɛ mistake ba a, in fact, Kumasi nso deɛ, mistake ba a wɔayɛ mistake deɛ ɛbɛka ɛna wɔn sɛ Ghana fo nim kasa ebi koraa na ɛnyɛ ɛyɛ mistake nipa na ahyɛ dan so deɛ ɛbɛka no na. Wagye sika na Enti wayɛ bi sei, bi wayɛ mali sei. bi bi mali boa yɛn situation no ɛkɔyɛɛ dɛn wɔkye bɔɔl na ɛtoo hɔ ɔma back pass anaasɛ ɛyɛɛ dɛn. Ɔha ɔnkyɛ that time no na goalkeeper kye a otumi ɛdom a na wasan ama no back pass. Aha. Aha. Na Joe Carr ɛde bɔɔl no maa Tɛntɛn no goal n'anim hɔ ara no. Tɛntɛn hene ehu sɛ obi fi n'akyi ba. Ei! Ɔho. Nti no ɔno nso delay kakra na nka wasan pass ama Joe Carr. Nti na Joe Carr wɔ sɛ nka Joe Carr hu sɛ no nipa no a ɔba no Tɛntɛn hene nim n'akyi nti no ɛwɔ sɛ nka mema no attention sɛ Jack do ɔbɔ o. Ha nti nipa no so no ɛsɛ a yɛde ma tɛtɛn na ɔfa akyire ara na ɔde ne nan bɛwɔ bɔɔl no so. Ei! Aha na data so ɛno sɛ Joe Cars na n'ani abere paa sɛ sɛ goal paa bɛhyɛ nɛɛse deɛ ɛmba saa da. Mm. Nti ɔno ankasa tumi saa save bɔɔl no ɛma no kɔ kɔna. Oh, okay. Efiri hɔ no wɔn nya kɔna seven times toa so. Na na yɛ yɛnim sɛ kɔtɔkɔ deɛ yɛsosɔ nyinaa no yɛgye si yɛ red. Baa sɛ video a mahu sɛsi a no on a day no asɛ kɔtɔkɔ hyɛɛ white ɛna nkurɔfoɔ no bom hyɛɛ red ɛ ɛbaa ne sɛn? Okay, yɛ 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 white jersey no wohwɛ a na yɛ white na red wɔ ase ɔho. Aha ae. Ɛna red sesɛn mu na yɛ jersey bi a papa bi ahyɛ da ato abɛtɛn sɛ saa jersey na ɔde brɛɛ no ɔde brɛɛ sɛ yɛbɛbɔ de awini cup na na jersey no ɛfɛ. Okay. Saa papa no ɔda ho wɔ hɔ yɛfrɛ no Mr. Bɛmpa. Mr. Bɛmpa ae. Mr. Bɛmpa ɛna di saa jersey no brɛ yɛn. But wohwɛ a na kɔtɔkɔ biribiara wɔ mu. Ane ane. Oh, ae. Enti Kɔtɔkɔ so biribiara it wɔ mu. means Mr. Bɛmpa jersey no na mo nhyɛ da until the day no. Ne yɛnhyɛ da. Na ada na ada na mo decide sɛ on a day no nko a yɛbɔ fan na na mo bɛhyɛ saa jersey na ada ntia na wɔ spiritual biribi anaa. Oh, nyɛ spiritual biribi ana nipa no ɔde ba the right time a ne yɛbɛbɔ finals no. Okay. Wɔhyɛ da yɛ sɛ wɔhyɛ da yɛ sɛ yɛtumi di finals a ɔbɛtɔ saa jersey no ama yɛn. Jersey na ne boɔ den paa wohwɛ a jersey na ɔtɔ ɔtɔ firi London na ɛbaa Okay. Na ne boɔ den paa sɛ ɔsɛ bɛka sɛ a mo de finals jersey no matɔ abrɛ mu no. Nti ɛma yɛn nso ehu sɛ a saa jersey na ɔde abrɛ yɛn no ɛma momentum no ɛwura se ha ɛma yɛn sɛ a adeɛ yɛ fɛ ɛnna mo yɛn fa nkɔbɔ ne yɛn nhyɛ. Okay. Eti papa no nso ka ho. Yɛ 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 yɛbɔ mo aba so paa. Rabi Mali ansa yɛn no bɛwie no mfeɛ 38 nie yɛ na ekura yɛafrɛ wei yɛde Nyankopɔn ase sɛ Nyankopɔn ɛ ɛ ɛ ɛma wo te ase a yɛne wo kasa. Efiri 38 years nie yɛn ankasa yɛ team wɔn ankasa ankasa wo team Africa yi yɛkɔ a ne yɛda yɛn asa tɛfrɛ wofiri sɛ ɛdeɛ na yɛnyɛ ne right a deɛ mo mo yɛ ne 38 years ago no ebi ntumi nsan si bi ma yɛn yɛn nkyirima yi yɛn nso yɛn mfa yɛn ani nhunu bie. Ah, okay, so wohwɛ time na yɛde gye cup ɛde this time na ɛnyɛ kɔtɔkɔ nko deɛ whole Ghana bɔɔl bɔ akɔ fam kakra. Even koraa no na ɛyɛ a deɛ ɔdɔ no ba yɛ nyinaa na ɛyɛ. But for some time going no, wosɛ du mmerɛ bi koraa ɔmo san do semi finals ne ade ade a ɛkyerɛ na ɛte kɔɔyɛ. Na ɛte kɔɔyɛ no so na ɛkyerɛ sɛ Ghana bɔɔl no nyinaa na akɔ fam. But yɛfa mmra seesei. Sɛ ɔyɛ last year a yɛntumi but ɛno nso no nsɛm pii ka ho. This year ɛkwan a yɛde asase no seesei no mpanimfoɔ no ayɛ de old players no aba mu in a way sɛ yɛ support from behind wɔn matches pii a yɛkɔ bi which na ne yɛ apɔnsa wɔyɛ adwuma paa seesei wɔa get involved nti no sɛ afutuo bi wɔ hɔ a yɛtumi ka kyerɛ wɔn sɛ biribi sei coach no nso ɔbaeɛ no wɔtaa ne yɛdi nkɔmmɔ paa. Wei ne first coach a waba a wɔne old players di nkɔmmɔ. Oh, wonderful. Sɛ ɔte aseɛ wɔsɛ wɔne wɔyɛ wɔnyɛ kɔtɔkɔ ayi afe na waba nti no initial no ɔpɛ sɛ ohu deɛ ɛwɔ kɔtɔkɔ mu anti coach biara ba a afe no wɔkɔ ɛba afe no wɔkɔ nti papa no wɔyɛ adeɛ paa sɛ wɔtie nsɛm pii nti esi etumi ka kyerɛ sɛ in fact ɛwɔ sɛ onya abotire supporters obiara bɛhaw nti wo deɛ w'adwuma no a waba sɛ ɔbɛyɛ no ɛna mo ani nkɔ so paa, but ɛyɛ good sɛ wotumi ne mpanimfoɔ bi di nkɔmmɔ about sɛ bɛyɛ a wobɛ handle w'adwuma. Adwuma no deɛ, wonim yɛ, ɛyɛ w'adwuma, but nneɛma bi wɔ team no mu a ɛwɔ sɛ wɔde ka w'adwuma no ho. Wote aseɛ? Discipline ne yɛwura ne players ne bɛyɛ ne adeade, ɛwɔ sɛ wotumi ne players no yɛ close a sɛ problem biara koraa no a, player no bɛtumi aka akyerɛ as a friend. Ɔho ɛna wohwɛ no nso a, ɛnante asesei no yɛnyɛ nya sponsorship pii a ɛbɛboa club no, because yɛ na ebi wɔ hɔ a sikasɛm wɔ fam kakra. Nti no so wɔn nya saa sponsorship yi nyinaa boaboa wɔn a, ɛna mpanimfoɔ no nso yɛne wɔn aka sɛ, in fact, sɛ ɔhwɛ a, yɛbɔ one year, the following year ne yɛachange players ne nyinaa, ne yɛasan abɔ ne yɛachange coach. Nti ɛba sa, yɛntumi nyɛ team a yɛpɛ. Yɛn time no, team na yɛde gye cup no, yɛn kɔ yɛtena hɔ for 4 years a the same team ɛne one one bi na bɛba abɛka ho ne adeɛ a. Ɛno nti na 82 yɛtumi kɔɔ final, na 83 yɛtumi improve gye cup no. Nti mi deɛ, mpanimfoɔ naa na yɛ a yɛne wɔn ka sɛ wɔn maintain players ne nkyɛn sese. Ɛyɛ sɛ players a yɛwɔ yi, nkwadaa wɔ mu, but wohwɛ bɔɔl a wɔn bɔ no a, yɛbɛtumi adu akyire. Baako yɛ lose fɛfɛ yi, ɛyɛ just hard luck, because mekɔ park, nkwadaa no bɔ bɔɔl paa, but sometimes the time happen wɔ bɔɔl mu, but wɔn lose a, wotumi nhu sɛdeɛ wobɛsi aba back. Okay, Bimali, wei deɛ awie. Ɛnɛpɛ yi, Ash 101.1 FM, Kumasemani, Asanteman deɛ, obi ɛka ne sɛ deɛ wo ne wo nuanom yɛɛyɛ on the 11th of ɛyɛ December 1983 no, wɔn ani sɔ. Nti yɛbɛda wo ase once again. Mmiɛnsa abɔ wo nnwom no ama wae. Aa, yɛn nso yɛdɔm ase. Mate, mate. Nyame nka ho. O ti saa.